for ya mamunyina muaha emamwatna se premoto aha ya Sompa 93.1 kasafidie so ensemu ekotwi kwa brema ne yatna se ayede baba so musa kase bo ene ensemu a eba ne doso de bedi mo tintiman no ebi ne didi sui kane mampani John Dramani Mahama ne nsem trofo edin komo kire se assemble ya ne sirese ya MPP amanyoko no so de anu yaba se kwa dubia NDC de bo wonom efa ba election no sensemo no enye no kre yenuanom ahyenkafo ya ka kese ya empemputun se oyi wo mu no omo kire se assemble di kanti watu anamon bi enedai Titire ni the National Media Commission so e de afutuo bi e de aman centrefo opani baako ebusa omampani na nano dankwa ekufuado ne mrasebedwafo no asem kese bi araho sembiasi emrasebedwani de ma de hye ya won mo new job in south wakobo nkotodwe e wo JHS fo nim de ensem e ne free hoba agenda 111 eyadwumadi a aban ede eba na oguso a wo ye bie na Dr. Insia Asare akopiem ewo baabi mo kyerese ne buafu kuma simpotem ase no so yi jama adwumakuo no prepaid card a wonum etoma amanfo no ebusua yase ha se no me ho akwatwe nyame ya adomo a July bosome da edikan se ebia wo sika bi wo phone no so se ukoyi o se ukoye ne den o ene ensem pidi a kire ya ye de bremo ene awie yi Yadin sembi to modim brebia encha ye kura se mami bi wakotwe sekan e de awo no ankasa ne kura excavator driver bi na wonom twe ne ho kura nam so nte no wakogina mu e wo court be kwai magistrate court na kwa setena ama wasa eto asem na hyedade ensem ne pie mu awie yada wase na yamba wa han ye ka wo say ye live e wo Facebook ana YouTube no so eye adwuma wote yanka e wasante mantam no ne mpotamu a ba bia wo bia no yada wase eye Sompa 93.1 FM udru bron epo ye famu nso a aha eye Sompa 90.7 wo kosunwane ene ne mpotamu nso akwanya ko ene ne dom ekuram eye Sompa 98.9 yegina ne yaka bomo ye nuanom taxi driver trotro drivers ba bia mo yam pabo mo tom pabo no trotro for ne ade private cars no information centers nyina so yada mo nyina mo ase ba bia ya mo wo awiai asem no ayetietia e ma wramfi se obenom drinks bi dia na kire se aperitivo 5G and a mizu aperitivo 5G and a mizu wunya bia wo se afedie mo amekra eni age so for lie alignment wa and a Bolivia Enterprise ewo ya wode 23 vitamins and minerals 19 amino acid and in the akeka hungina no aba ejini padua no esiye ewo apomden ekwaso Tabita Clinic say nipa no wawu awie mo de momfa no mara eye tietia men kasa bebere na men kwa baabi wo bi nyi wo sika ni o Tabita wose nipa na wu wawu awie kura wo de fa de bla takra de sunwane anase so for alignment honmo a na won kira wo sampa ayaresa ewo baby cloud internet ebusa very simple questionnaire it demanded simple answer say how can the future wait the answer is the future can't wait or say bra na internet sembia no yenye na simple emfa emao African original travels and sports tourism ye ko Morocco na yakohwe ni so ade brepam ye bekyerechire mu na ye de akyerɛw SOS Herbal Clinic say ohim school jansi hon mo ne barakese abozi bobia ya body abia mu say ya bra na yensa wo yade bra ye nam bibiduro kwan so na ye adwuma na kama edema wona da roma enu achi abe Herbal Clinic wotano so apatrapa new site ho yarge bia efiri wo namram kosi wa pampam de bia ba ko to doctor se wasin kunwa wo je wo haw no de ato ho na mom wo de anidie ani ahurusie ekofie na kwabra kese na afi ohine ire mama akua ye bo asiama ye share o Facebook ye Sompa TV Ghana ana Sompa 93.1 YouTube no ye Sompa TV bomodi ane share ye e wo online wo www.sompaonline.com ubetimi ahweye na wakenkan bi so e de free online wa fe ye ngibrani adaje na ensam ne se de sitie nyina no ye nhwengu ho emfama mo ye nua bema Eric Anan enesi yanam wo emfimfiri mantemu ye nyina nso ye nim say no opega na pani bi na wukọ ne fie na wukọ no office na woni ho a petrotro bi ne kopie mu e wo asen no wo honum ya wo ye campaign wonye ma opoku a na wo ye edema James Jachi Kwesin kanima mpani John Dramani Mahama akopie mu wo honom no mpanifo pi ana edinachi na ye nua bema Erika na ye wosi anam e wo ho no wo kire se kanima mpani John Dramani Mahama edi atodwa na wo kire se
ɔmampani Nana Dankwa Akufo-Addo ne ho yɛ ne sere papa ne ho yɛ ne sere si ɔda fam no wɔtwe ne sɛ twee ɛne sɛn wɔkyerɛ sɛ kane mampani John Dramani Mahama no wɔno ɛnyɛ adeɛ sɛ wɔno obiara bɛtumi akyere n'atom o na mmom no sɛ yɛka wɔ bi a sɛbi nka yɛbɛtumi akye n'atom ɛnam kɛtahyehyɛ porɔyɛ kankan ani dwiri mu a na ɛyɛ Nana Dankwa Akufo-Addo wɔne n'asoafoɔ ne n'aba mu mpanifoɔ wɔn a na kɛtahyehyɛ porɔyɛ kankan ani dwiri mu adokoro wɔn nsa yi a kane mampani John Dramani Mahama ɛde asɛm ato dwa ɛwɔ asen breku kwasi ada yɛ no ada ya ɛna ɔde saa asɛm wɔ ato dwa ɛbrɛ na wɔne mpanifoɔ bi edi nkɔmɔ baako mmienu mmiɛnsa na ɔkyerɛkyerɛ mu hia na mpo hwɛ nneɛma bi akɔ soɔ ɛwɔ NPP amanyɔkuo no edini mu na nneɛma nkɔ yie sɛ de Ghanafoɔ nyinaa ɛhwehwɛ no na ɛbrɛ so sɛ wɔsɔ mo to aba no ɛde ma wɔ no kane mampani John Dramani Mahama ɛne yɛwura James Gyakye Kwesi no nsɛm pii ɛna ɔnwene yɛ ɛnɛ mate sɛ ɔsorofoɔ ɛbɛyɛ rally wɔ ha na nsɛm ne bebree ɔmo kae no nokora bi anim asɛm a ɔmampanyin kaeɛ sɛ na MPP wɔ hɔ a yɛfrɛ ne Sakande ɛna yɛ NDC kɔ yɛde no kɔɔ court ɛna court kyɛn no tuu mu ɛna ɔde yɛ mfato ho ɛne Gyakye Kwesi ndeɛ nea ɔmampanyin aka nkyerɛ mu ne sɛ saa Sakande no na ɔwɔ passport mmiɛnsa ɔwɔ Burkina Faso deɛ ɔwɔ UK deɛ ɛna ɔsan wɔ Ghana deɛ na abere a wobɛgyina yɛ ɔde passport ne nyinaa sie yɛ wama obi ehu sɛ okuta saa passport no ɛna ogyina bɛyɛ MP ɔkɔ UK a na ɔde UK deɛ kɔ ɔkɔ Burkina na ɔde Burkina deɛ kɔ ɔba Ghana na ɔde Ghana deɛ aba Gyakye Kwesi ɛnyɛ saa na ɔyɛ Gyakye Kwesi asa na ɔbɛgyina oyi passport ɔsɛ mi wɔ Canada passport ɔkyerɛ ma Canada fɔ sɛ wɔ passport no ma kɔ ama mo mempɛ bio ebi sɛ ma bɛsie mi bɛ so mi man pisi ɔmampanyin ɛde yɛ mfato ho ɛka sɛ Sakande deɛ no ne Gyakye Kwesi yɛ baako a ɛyɛ nkontompo ɛnyɛ nokorɛ America ne sɛ MPP fo a ɔmo ka sɛ Gyakye Kwesi bɛkɔ prison ne nyinaa ɛyɛ ntorɔ ɛyɛ mframa kɛkɛ Gyakye Kwesi ɔnkɔ prison ɛnnɛ ɔnkɔ prison akyira na meka nyame a ɔhata soro a yɛsom no sɛ ɔmo mu bi ɔmo ka sɛ Gyakye Kwesi bɛkɔ prison ɔmo na de bɛdi kan akɔ saa prison ebi sɛ wiase ayɛwɔ yi sɛ wotu amena sɛ wo nua nkoto mu a nyame nti wankasa wo a wotu amena no woka na wobɛto mu kane mampani John Dramani Mahama ɛna yɛte ne nka na moma yɛnkɔ yɛkyi ne yɛnkɔtie nsɛm a Nana Dankwa Akufo-Addo ɛde to dwa ne nam soma ano yie aba yi I
Eni ya etwagu ye omampani nana adodankwa Akufo-Addo ye nua be America nan ya wosi anemu ewo mfimfi mantam na ebo ansam ya no a oto de mane yen yet one sem no so ne da so agire mu ewo asin of by election ya Nyankopon ya adom adabrada eba so no na NDC panyin ya wogina mu eye James Jachi Kwesen na MPP so dia wode na kono eye Yewura Charles Opoku na breya ye kase no na adodankwa Akufo-Addo atue mu ho no na Yewura JDM so ewo ho dendenden afemra hyebadwafo ahodo nyina no eye ade a wonom abo apiem wo ho adadafo ene afofrofo na wo betia na MPP edwo mu south NDC so ni nyina ne se kwad wo mu de bo wonum se ba election no ase wonum de niam bi pese hihye mu a wanhwe yi a enti bi mu a ewo abato ni mu ade achi ya na NDC nso gina so wonum enso ede wonum de eba na so boya wo mu ede bo MPP amanyoko no ene se wode wani akire mu ewo mpatam ho a one man kwape hotel bia homeje bia bi eno masisa metro maifo akantinkafo ena wonum de wobakogwo na ade achi ya no na wo ma kire masinfo so ano mo nenam ho wose ka ho bi amasabe e kase no ade hu ene tension bi ena aba beto amafo so nte no anam so ama Yewura Ahmed Mohammed Baba Jama kanim ra hyebadwane de ma de hye ya no mu akwati abato mpesua so ewo epoye mantemu wo kire se omo de omo ani atoto fom enya ne nte ye se metro manfo bi ewo ho nti MPP fo de omo peso omo ye no ayese basabasa eno peso omo de ba ewo abato ni mo Mina me kasa asem no na me gina asem plus na me gina asem plus hotel de omo fe no oba pa oso a sebe aten ho kakra efi krum kakra so atmase any information ni smart microphone no mo intelligent wo mo di microphone bia beku wo mo ina hye black ojeni wo mo ina hye t-shirt black jeans down jeans ne de it be a black, it be a khaki. Top, be a black. I don't go back. The whole hotel has been taken by them. A chromo for the minimum free. And then I say, no, be go out. It's only go out 77. Did almost sorry, no matter for pickups. I'm about to make us a crown. On central for one number, says, pack up back who became one black for I am more away. And almost sorry, no matter pick up in them, they don't go, they don't go. I mean, Ubia will need security homes and be anonymous. That is intelligence. We are almost what we call recce. And I'm almost recce, baby. So definitely now see a police for a bus. Because yes, uncle for any more. And any conform mobile. And a big long cook hotel can into my bob cry so quack and that because the whole as you know, the over the crane for higher mapa. So that's how we gather the intelligence. And you know, see a police will be there. I'm passing a catch a security group room or catch a police force. So we hope that they will take steps to handle it. Confirm internal security, you show me uniform. Internal security, you don't go one hotel, go baby, I need more chrono. Internal security, young we need to rise above it. And maybe NDC for a group we are near from home, send their Ghana for a Casatia. So they say no Oxum, any hobby, also any hobby. So all of us should help to sanitize our system. Or see a system no a or see now a point won't be saying now. Not we are to not on mine, I think, about opposed to what home by maybe bonny be the city and ain't inch. But I never saw, a big tell me, Cano, walks by it as any day. And maybe Grana Monvoka, Azoka boys, Azoka boys. So it means that we are improving in this will be no Sandy and Quatia. Then it is important that you or minus trade, then you also NDC for nature men in black, not just say I say macho men for pepe and I want them egu or bapa hotel. I'll make it be a no ever a same price so
ɛna ɔmo sɔle a na ɔmo ne na pick up sim na ɔmo de twɛ mo ɛwɔ ase north hɔ na ɔmo de ɛho ɛne kyɛ sɛ ayɛmhyehyɛ ɛna de ma ɔmanfo nti ne yɛwura baba gyama ɛna wɔkyerɛ mo sɛ ɔmo adane asɛm na ma aprosifo nti wei MPP foɔ no pɛ sɛ basabasayɛ ɛna bɛm na ɛnsɛm wɔsɛ nyinaa ɛda di anɔpɛ ɛwɔ ɔmanhene yaw adubuakye ne show yɛ yɛfrɛ ne sɛ ade akyɛ bia wɔtena sɛ ɛwɔ Sompa 93.1 no ɔma ewiase nyinaa kye no ɛna yɛwura baba gyama dansɛm wɔsɛ yɛ di ɛna ɛsɛn sɛ ɔmanhene kyerɛ sɛ sohyɛfa yɛ muwante no ɛnam so ma ne toatoa homa ɛne national first vice chairman ɛde ma MPP amanyɔkɔ yɛwura dankwa smith buti dodoɔ na ɛfrɛ ne chama buti wɔno so ne ɛbɔ nkɔmɔ na ɔkyerɛ sɛ oh baba gyama ne nkɔfoɔ deɛ yɛmmɔ wɔn mo nsɛm ne ngu koraa asɛ wɔn tum fotoro ɛne de agu ɔmanfoɔ ani you need general security be organized with the we are trying to say so ka say yen ho no maybe a your college center dey maybe a your office here I say office there I don't have any party or any family or any power or but pack or your packet cash with the inside we are going to be also report to one show maybe also for campaign so there we just say we buy and what is no I was so call center no show so okay your person kwa so called that I would never give you a year security year anymore. Apart from get to a more gate to a man for me. We will be our own I did give you a walk. Opa, some reporter have one or more power. I will find a friend at the funny. That's a funny crew before I started to some funny crew. What he may do what they may feel about it. That's a so one for a while. I was thinking, I wonder how we are having the top one thing. And you almost your police center a new person. A pro at some party. So, because that's a party with the if you are one we and worker, but the person be a person you feel why you need to quite who would be a swamp or go for your mark of pass for any kind of the crowd. And now, to tell you a person with your community dependent. I don't know more planners of Bay, no matter what about police were not to Washington. You have only increasing the number of people now, war police station. If you are police was what I'll be increasing because 10% will be out of power saying 10% because of election. About me travel so be any so after what always you have a quick who you have a who you present possibly we are on better as they are passing in the what is it but your friend say election there about I was so participate when you make sure to say a secret that's all the ayatini chairman Dankwa Smith wano and a first vice chairman at the MPP amanyoko na say no soboa wonom ede abo wonom for eye NDC hono and a wonom so de anoye abano Ghana ha say ye washankafo eku ahodo pi ene wo oman ni mu na ba ku ye de ya na wo mu twi cars akese wo se bia petrol ana diesel ya na ewo mu ana o mtade nam na o me supplement fueling stations ahodo no ne ade no ano na o mo kire se baya 2017 ho a ana o mo ne aban ko sie no ka tira aban se akwan ahodo ye a o mo nam so no akwan no emmoa adwuma no a wo mo ye no enti aban hwe na wonye bibi emfanfa ho aban de meba montwen akakra na pipeline ye be sia nyame ya dom okena ya mommara wia mo ba mommara ntem ne aban no ma kasansam no aka enya de esa asam no mo rekoto aban anim no aban aye bibi de afa ho na wiase de wo su no ya na osu na niwa o mo kire se adwuma no mo ye no edene eden papa se wo be huri atena ka kese mu sei na wonam kwan so kinkren sa kopem se wo beduru ba bi a wo koro na nyame koro amwo wa yes nsam trofo mo wayi o mommra tanka ka kese bi na akobu ahwe ba bi a ene efu wani nyina gu fam ogya to mo ni ade no nyame amwo wa na akoya asam foforo ni nyina eye kwan a enyentra na ye di nkomo kakra ena awie yi ewo dwumadie no so ye ne Safiu Mohammed one da ye union chairman edema Gas Tankers Association na one na ye no edi nkomo ni ahwese nka obetimi aboa ye ne ahwese de niema esi ekura kire se adwuma no a omo ye no ehadwenti ne no omo de omo niema nyina agu ho ya omo nye adwuma biom eno na ye di nkomo ba ko mienu miensa bia fa eti na ebusa se ente ba se no ansunsanso no eyesen abusua sade ye nuanom kire se omo de omo aka de nyina agu ho na omo ntwi ka kese no biemu no ya hwe yi a gas diesel and petrol ebo ebesa pija wanti ni ye wo hu sade ye nuanom kire se ene omate atua nti omunya adwuma no enkoma ye dia fa etire se ba ne seyi a gas
diesel ɛna petrol ɛboɔ no ɛbɛsan akɔ so nti ɛbɛrɛ yɛgu so a yɛkenkan kaseɛ no kɔ anim no yɛnya yɛwura Safi Muhammad a yɛne no ɛbɛdi nkɔmmɔ. Yet one some no so near the near Chemo, our Ghana Journalism Association, and as a Ghana Journalist Association, one of Ekubatanum. Now, one of Ayaba so body to me, dear be our Santa Mantama Senam so. Titani at the National Media Commission, ye raya bodu ayabuafo. Wano ejina so at the Efutu Ama Central Fonina. Se Adaroma won't be dear who do ya what you know. One shall so at the pepe ye, and in him dear who do ya wakoji ye, I want to tiemono, and Fendi Juma Sebe ye beti mi abua, Ama and Central Jumano son afan and Tampa Efra, Abua or Mayin Punso, and an encounter. In short, the media should not be turned into an instrument of personal vendetta or abuse. On radio and television programs, the intellectual content of discussions, the poor professional and technical performance, the presenters and producers of these programs, the total lack of virility in the discourse, the pervasive attempts of panelists or presenters to outshout the other actors, the level of abusive or professional, especially with political party communicators, are all a travesty of the solemn democratic value implicit in freedom and independence. In short, they debase democracy and constitutionalism. Nana knows further that, quote, some radio and television programs have not been particularly illuminating. Little effort is made to involve recognized experts in discussing subjects which require considerable expertise. Some panelists pontificate with little restraint or qualification in areas where even experts would tread warily. Part of the problem is that we open up the airwaves without a clear policy and aligned by legislation. We do not even today have a broadcasting law, although close to 500 radio stations and 100 television channels are operational. The absence of regulation and laws have made it difficult to regulate the market to the extent that newspapers are in constant fights with the electronic media for bastardizing their content, reading virtually all the stories on newspaper reviews in the mornings. Our television channels are diffused and inundated with crass foreign materials, most of which have no utility value, except to undermine our culture and spirit of self-reliance, rendering us vulnerable and susceptible to dependence on foreign content and values. Abusia de etini ken wono ene yetitini edema National Media Commission na wotwe ye and Central for Body Edumede ya wodi ye wa Sante Mantama senom enam so no obo empanyifo ahodo bi din te se ye rakwame dinkra ene afoforo bi se won dwumedie no esombo wonom edi ensiyo ene enibre so ye adwuma wonom eji wo man esi kwantene ne so ena ye wura ayeboafo wonam so wode ensem wese nyina etudwa na ne de no echi Sompa kase ye ne anuanom Central for wonom eji abasobodie bi etwetwe enkomo ema wonom so ekire ye sei we asida ne de be ma GJ ene mpanifo mo hweye ma sa award yi omo etimi organize ye na de mi hu ne se we ade a eshi incline aboye amaya akoye nim na de ye no yetimi ayi be de aka ho omo kire se de ye no omo hu na mum awse se etimi ye bi ede ka wonti na omo de sa abosoboyi amaye enti yemekire ne se asida na mde ma wo no afen so meka edi akire ye nuanom so omo ye nsem kirefo nso se say empenfo yihwe mu no omo ehu se obo homodin a ometimi aboba so oye adwuma ya na enye betesa so mebe hu se oye ade na obo abaso ya na won se adwuma koso to do no ahwe the negative aspect of adwuma na oye no nse du baby na se onya omanfo mo gidi omani hu se adwuma oye ne so ni nti obo abaso na se ye ne gisem ti dikan bedo nyankrompo ase ebi oni ada GJ mpenfo so asese adwuma ye no mahu no ya to aso asisu pise be hye nkran firi se adwuma ye ebo man puto ne hyehyere
Abusiafo nsentwerefo binom a wonom timije abasobode e Ghana Journalists Association wonom abasobode adwumadi ekoso na wotwe awieye no emu bi nkomodie ene ekotie ye. Awia prem to breka se ne eguso ya de ma Sompa 93.1 FM, Sompa 90.7, Sompa 98.3 yemiansa ne akabo mo yede nsam no ebro. Ene anopa ebro ma hene yodubu achetena se wade achi abi adwumadi no so no. Enkomo baako ya ebetwa mu eye LGBTQ. Se Ghana ye gina he e wo saa asem no mu na no na opani no ade atodwa baba jama na kasai na ebere bi atwam na wo ye marase bejere de ma de se ye wo akwatia e wo apoye mantam no wo kire se o mampani na do dan kwaku fo se de Ghana fo si hwe wo no se bia wo hunu ya wo de wo ka kire Ghana fo hwe wo pa afi se ba bia ye gire sesi ano e wo musa manfo no se tokuro ne bon ne adukuro bi mu a wo mo ankasa ye ne wo mo pese wo mo ye de na so no sabo ye o mampani ya wudi ewiase empo na wudi Ghana so oni ade no obia pese ohunu se Ghana wo man no yeso so ejira he baba jama na me kufuado ne stand pa ne demo legend gino se ne stand pa ne den otia sebe tumu anase otia na so ontia ni position pa ne den na baba wo ni position say it is so because you mpeni say asama dancing you tell who be there dance enti say up to today wo we are central say we in central who go 20 years na untimi na understand na untimi official position of government and standard na even private bill na timi echo the assembly by parliament in kuntia this is one of the first time you use private bill on a major issue like this. Not a president and a government is not interested in it, has not been part of it. In fact, efforts are being made to thwart. So what is the position of going to so because no baby no kase nanadu epese odi trumu ba na o se odi lesbian gays ba odika odi ene ya etwagu ye yewura baba Jamal Mohammed brebi etwam na wo marase bejone de ma de seye wo akwatia ewo epoye mantam no sankofa ye nchinti adaro ma mama ye sanko ye chikakra na nkofa yewura Safiu Mohammed wono na ye union chairman de ma Gas Tanker Drivers Union yewura Mohammed salamu alaikum. Wa alaikum salam. Papa na pomo te sen nyamena dum na won so e ejana dum ala dawo ma ye ho ye papa mo kire se mo ni o mampani ahia efa adwuma no amoye no ekwan no nye emmo adwuma no amoye no aban no nye na adwen se de mo ka no tiente ne mate atua yewa Mohammed sa na te yo mefa adwuma die so na machia watiefo nyina na me de asedanso ama Ghana fo nyina se sa na te se afi 2017 and you started through letters at the comma road minister say ye pese obehwe yes ye bia ye wo eye adwuma na ombesiesie ehwo akwan eye den emaye ne ye kwan ne ye frɛ papa ya wa ma nti ye started say ye be pɛ ekwan ya ye be hunu aban na nkasa say ye be ya ye be som Ghana nti aban so ye nya no ema nana efrɛ ye ma ye kɔ ne nkyɛn ne kɔtena ase na otie yensem no prekope ofre amakwata man no bai se onkɔhwɛ yedwumadi a yedi no na bie ehia ye no onkonko ye mayen na ye pie firi ho no se nne ne be frɛ Mr. Amakwata man afa ye call dia ene yedim eno nti no ye ba ye no ye chi no ya kwan ne nye nti ye ne ankasa ne apetipa ne akosa anwea ne ye daba begu ba bi e ho nye na ye na fe de ya ma ayabrama babia ye fa ekono ensuo abesi kwan ne sei tim ama se sei ka bia ntimi nyadan emfa so na kasa ne nyamu no 2 years ago ana honorable Mustafa Hamid ebaaye obaaye na ofre ye call office eno so opeso ohia ye na ohu de hayen ana ye ne kwotena ase enti ohia ye dwada no pa mpa o papa no baaye ema oni ye nyina e ba behia ama obusa ye hawo me ye kire na kwan no woni ye fa kwan no so akosi ipon ani ye san fa so baaye ani ye ne 3 days pepepe ne hu se machine si abaso a ewo so after honom no eno ano no e say ekwan no akwakoda ne bibia
ehu paa na adeɛ ma sesia no ya stop adwuma koraa ne yɛ gas na ɛso yɛ sesia na yɛde nam tema oil refinery no depots mako 7 na sɛ nyame mfa saa ma na ka yi di bungron na sɛ bibi bu na mframa bɔ na ɛkɔ tank kɛseɛ yi ho a tank no so bɛɛ kwan ho a asɛm a ɛbɛsi Ghana ha no ɛnyɛ asɛm papa ɛno na yɛmpɛ sɛ yɛbɛte biem ɛna yɛde yɛtu so agu fam wadaroma sɛ sɛ mo dodoɔ bɛyɛ sɛn wadaroma ɛnam about 10,000 people yɛboro koraa because yɛkɔ depo bope takrade kumase ana aha yɛn nyinaa baabi a yɛfa kɔ lodu biara nso baabi nso nyɛ nti na mo nyinaa nso mo de makade agu hɔ ɛnɛ deɛ yɛn nyinaa yɛde akade agu hɔ na yɛnhwɛ o sɛ wohwɛ mantam no nyinaa dunsia no a ɛhene fa deɛ paa kwan paa na yɛ adeɛ a ɛha mo adwumadi na sɛ ɔman mu no nyinaa Sompa FM sɛsɛi tema ha sɛ woba tema ha sɛ ya na wobɛhwɛ baabi a yɛfa ne yɛkɔkɔ lodu a wokora wowerɛ bɛho ansa na depots no nyinaa na adeɛ nti a ma depots no nyinaa ka ho no yɛ pin a yɛ master pin a ɛso tanka na ɛdi kaa n'akyi no ɛyɛ biribi ketewaa bi sɛ sɛ balance a ɛreba kwan no mu no sɛ yɛanhwɛ yie na biribi di pon na sɛ bɔɔgo no tɔ fam a asɛm a ɛbɛba no nyɛ asɛm papa ɛno nti na ama yɛde ne nyinaa yɛdɛn aka ho no na nka yɛdeɛ deɛ yɛka ne sɛ light right koraa na ɔmo bɛnya a ɔmo de bɛgu so na machine bɛfa so ɔmo bɛyɛ dɛn ɔmo bɛgrade so kamakama na sɛ sika ni hɔ koraa na sɛ ɔmo bɛyɛ ne saa ama yɛn a na yɛbrɛ so ate kakra dan sɛ ɔmo bɛpene so ama yɛabɔ Ghanafoɔ aborɔ enti sɛ sia no sɛ motwɛn kakra na sɛ bi a mo ante biribi amfiri mpanimfoɔ no hɔ a ɛdeɛ na Ghanafoɔ hwɛ animu biom yɛ Ghanafoɔ hwɛ animu a ne sɛ yɛapake yɛ trucks no a yɛntumi nkɔ adwuma because yɛanhwɛ yie a yɛbɛhwere Accra yɛn nso yɛmpɛɛ ne saa sɛ deɛ keka kɔ deɛ ne yɛhwɛ anim sɛ petrol ne diesel ɛboɔ ba bɛyɛ den no ɛne gas ne nyinaa ɛsi akora yɛntimi ntɔ wɔ fa ɛho asɛm wɔ hɔ na ɛyɛ ɛkwan ho asɛm ne yɛka no sisi yɛn nti no yɛntimi nkan no ansa na ɛyɛ asɛm enti krataa motwerɛ kɔma ɔmampani hɔ no enti ɔmampani no wɔnte anaasɛ sɛn deɛ teɛ ne sɛ nana dɔ yɛn otumi ma yɛbɛhyia no na yɛbaa yɛ a moakwata ɛyɛ yɛ saa a wɔntie yɛ no yɛasa atwerɛ ho krataa biem ɛde ayɛ dɛn ɛde akɔ na kwan a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi asa ahyia papa yi na nka wɔtie yɛasɛm no ɛno ne yɛ houses yɛ yi sɛsi yɛ yɛ kasa kwasi amu akwanta no wɔwɔ central region asene north na ano ada na wɔwɔ kumawu yɛ akwan no deɛ ɔmo yi no bonkum nifa ne yɛase sɛ yɛ a muhunu saa nneɛma no a yɛ na ɛyɛ mo nwanwa wɔ ho sɛ abato bɛkɔ so nti na yɛyɛ kwan no na ade a maka ho asɛm ɛfiri 2017 bɛka saa berɛ yi a nipa afa mu awuo nya agorɔ nanso na ɔmo muam no ɛyɛ mo nwanwa wɔ ho meda wase nyame nhyira wo sɛ yɛyɛ by election sɛsɛi yɛdeɛ tankafoɔ yɛnya aborɔ nanso deɛ ɔmo yɛ no sɛ yɛbɛdwene sɛ ɛneɛ nyame mmoa na MPC nwuwu ɔmo wuwu a ne yɛyɛ yɛ akwan ma yɛ ɔmo wuwu a ne yɛyɛ yɛ akwan ma yɛ sɛ wotwene ho a wonte aseɛ aha na ɛyɛ Ghana furuma a ɛwɔ ha nom sɛ mesɛnde videos ama wo na wohwɛ a wokora ɛbɛyɛ wo nwanwa na mɛfɔ so asɛ mɛnya bi na mede asɛnde wo na woka ho asɛm a watumi ahunu sɛ asɛm a na ɔmo ka no ɛnie BBC a emu ɔya mo asɛm no deɛ emu ɔya paa nyame yɛ adom a ɔkyena nkwa ne twa ntam nso na mo nso no sɛ mosrɛmi som no nyinaa dwumadie kɛseɛ da mɔnim ne adeɛ ɛnya nsunsuansoɔ biara wɔ so because amanfoɔ bɛhia diesel amanfoɔ bɛhia petrol ne gas no ne nneɛma baako mmienu bi de ayɛ wɔ mo adwuma ɛnya nsunsuansoɔ wɔ mo dwumadie kɛseɛ no so deɛ yo yɛda wase ɛpɛ sɛ yɛyɛ adwuma pa no nti no naano yɛbɔ nkurɔfoɔ amanneɛ ma ɔmo lodu yi asi hɔ nom a saa week yi deɛ memfa no sɛ week yi deɛ ɛnkosi na awieyɛ deɛ nyame yɛ adom a obiara bɛnya bi ayusu na the next week na ɛreba no ɛno na ɛbɛyɛ asɛm sɛ ɔmo anhwɛ na ɔmo si adeɛ no ano kwan a next week no deɛ ɛbɛyɛ den salamu alaikum Mohammed salam Safiu Mohammed ɛyɛ union chairman ɛde ma gas tanker drivers union ɛna
wɔne yɛde saa nkɔmmɔ yi. Na Nyankopɔn ɛyɛ adom na wɔde dom yɛ nea August bosome ne da ɛtɔ so nson ekosi August bosome ne da ɛtɔ so edu baako no BC foɔ no ebetimi atwerɛ nsɔmmekyɛ JHS foɔ no na ɛno ɛna ɛnam so sabre kasɛn no ɛpanyinfoɔ dodoɔ na ɛyɛ wɔn mu afɛm deɛ ne titiriw ɛne mmarahyɛ badwafoɔ sɛ bɛyɛ a wɔn mu abatoɔ mpɛsua sofoɔ no nkwadaa no betimi asua deɛ yie na wɔanya akadeɛ ɛne nneɛma ahodoɔ betimi aboa wɔn nsɔhwɛtwerɛ no eduru a wɔn mu akotimi aboa homɔden ama nkonimdie aba ɛwɔ akyire wɔde wɔne akyire mu ɛwɔ New Dwaben South a na ahyɛ badwa ne yɛ wɔ gyina mu de ma adehyia wɔ hɔ ɛyɛ wɔn monyafo Michael Ɔkyerɛbɛfi wɔn nso ɛde nkotosrɛ ɛde agu ɛfam ɛde ama ɛyɛ JHS foɔ yi sɛ adaroma wɔkura ne nsɛm akura ne akyekyedeɛ JHS foɔ yi wɔn mo ngye na wɔn ɛntie no sufrɛ ɛne ne kyɛw pa wɔbu nkotodwe ɛde kyerɛ wɔn yi na wɔnyere wɔn ho ɛnsua deɛ sɛ bɛyɛ a wɔn so no BC nsɔhwɛ no twerɛ no eduru hɔ a wɔn bɛtumi akɔtwerɛ ne yie na wɔn adi nkunim ɛnyɛ good grace nso ɛwɔ hɔ na wɔde nsɛm wɔsɛ nyinaa ɛtu dwa wɔabra wɔn so ɛne dwumadie bi a wɔdi ɛde ama JHS foɔ yɛ no ɛwɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa yɛ a wato ne din sɛ free MP special classes career guidance and counseling ɛno deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛna na wɔtwe awie na wɔdi ho anaasɛ wɔpa ho ntoma ɛde ama wɔn ɛnam so nti no books ahodoɔ naa no wɔde kyekyɛ nkwadaa yi yɛwura Ɔkyerɛbɛfi ne nkɔtɔsrɛ ɛne n'adesrɛ bi kɔ ɛde ma akyerɛkyerɛfoɔ ɛne ahwɛfoɔ nyinaa. Just know and believe in ourselves that it is possible. Today I'm not too well, so I don't want to speak much. But then the good news is that we have a record to break. Last year, I knelt down. Today, I'm saying that you get the grace for me, not for yourself. Sompa FM. Get the grace. If you get the grace for me, I told them, if you get the grace for me, you want me to take you to school, I will drive you myself and take you to school. If you get very good grace, I will put you in my car. Or you decide I'll put my cars down. Then you choose, okay, I want you to drive me in this car. I'll line up my cars. So I said, okay, you said that you want this car. And I will drive you myself to school if you want it. I'm not kidding though. So I said, get the grace for who? Get it for me. I said you should get the grace for who? The grace, get it for who? Me. You don't get it, please, for me. I beg you. I'm begging you. Get the grace for who? I beg you in the name of the Lord. You see, you want me to lie prostrate on the feet? So, I want you to get the grace for me. Why am I doing this? I want you to become somebody in future. Hello? Am I making sense to you? We have a lot of stories to share, but we cannot share all of them. You've had a lot today. Hello? Hello? Please keep quiet. Hello? Ebusiafo ko Facebook Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 na kwahwe no monya for Michael Ɔkyerɛbɛfi ba hye badwani pa o wɔde ne nkotodwe agu fam ɛna microphone kita ne nsa baako ɛna ne nsa baako nso kyerɛ wiem ɔsrɛ JHS for ne sada Roma afi wenku ade ɔmo nhye na ne monyam na ne nyina ne sɛ bɛyɛ wɔnom so abrabɔ no enkwani mu ne mpuntuo bɛbɛm daakye papa bi enya ɛde ama wɔnom ti no ɛno nti na wɔmo ɛsrɛ na sɛ wɔsrɛ wɔmo nti we na nya bibia nti ɔmo srɛ wɔma ɔmo nyere mo JHS for we MP abu nkotodwe pa na ɛbɛwi akye bɛba na sɛ mo antimi antwa pa ade a ɔma ne nkotodwe buo ya yɛkɔ we ɛyɛ arahosɛm a ɛsi na ne nyina mu no so no ɛyɛ ne yie mu a na mmarahyɛ badwa ne yɛwura Ɔkyerɛbɛfi na no si yɛ apɛ ɛna Henry brantia baako ya wɔ no so ekɔ sukuu ɛwɔ Nana Kwaku Boatin Basic A School ya wɔ no so ɛbɛtwerɛ BC nsɔhwɛ bi ɔsɛmpi me mo sheki kola said wabu nkotodwe pa de yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛboa yɛ ho yie yɛbɛsi nkete ne yɛfefe yɛ ne de nurse si nsuo mo ne yɛtimi wei aponim yɛbɛsua de ankasa ɛnsɔhwɛ ne yɛbɛtwerɛ ne abubu scale no ɛde nkonimdie ɛde abrɛ wo nso ɛyɛ classes yo a MPI aman yɛpɛ yɛbɛ yɛpɛ si esua de adesua ntina wayɛ saa de na man yɛpɛ si esua de ne yɛbɛyɛ mpanipa
sɛ mi sɛ mpɛ sɛ mi yɛ sojani pɛ sɛ mbɔ ɔman no ho ban nti mensua adeɛ a menyɛ nduru nti classes yi a ɔbɛyɛ ama yɛn ɛbɛboa me paa ma mɛtumi esua adeɛ yie. nka sɛ yɛfrɛ me Joshua ne so mewɔ Nana Kwaku Boateng a ɛsiane sɛ ɔnabo n'ani gye wo nso bɛboa yɛn nso atumi asua adeɛ na akɔ yɛn anim nti me nso mɛyɛ me sɛ mɛbɔ mmɔden asua adeɛ atwa sɛne bɛyɛ a ɔno nso n'ani so ade hu a ɔwɔ ma yɛn no ɛnyɛ bc no maboa mo ho akwakodu ɛhefa amoyɛ sure sɛ mbɛtwerɛtwa yɛgu so yɛsua adeɛ no nti yɛn nso yɛyere yɛn ho sɛ grade na ɛdɛ akoma so ne yɛbɛnya nti yɛsrɛ Awurade nso sɛ ɔbɛboa yɛn na deɛ ɛda akoma so ne yɛnya. Ebusiafo Henry di odi nkan kasa ya na ne vim ne wasoropo na so oba be ye sojani no ana we se do be si akọ school na kwa ni mu de opie ba ya na okoye soja panyin e na wonom so ehye MP ne bose ne nkotodwe no o ma no enye kwenti no we eye de si ye ewo eye New Draben South abato empesua so ye nua be ma Ebeneza wo wusu ansa esi anamu ewo Ahafoano South West mansene mu na ukọ kunsu ene ne mpotam ho sei no a Wamu wa no mu sɛ Dr. Nsia Asare abepie mu ɛwɔ hɔ. Ni nyina no ɛyɛ agenda 111 ya ɔmampani na nado dankwa ekufo ado. Na ni so ade hu ne botaye ɛne ade a ɔto apete ɛwɔ Ghana ha no mu bia. Na yɛse ɔpani no bae na ne bu afu. Edi entia. Ebeneza Awurade asom de enka ho. Kwabena enka ho so. Na pom te sɛn. Nyame adom na so ɛ. Nyame adom bibia bɔkɔ. Ne ko ba ne sɛ na doctor bu afu yi. Medase. Bebe se afi bakumu ani na Ghana mampani de betu dwa se agenda 111 mechire hospital soronko kra o ye de aboa mansiri binum a ewo man Ghana mu a wo mu ni mansiri apom dia so ye kese ewo mu mansiri no omu ewo ye e dia mu anokwasem ahafo ano South West abato mpeso asoro omu nya bi en sa so na ahafo ano South East abato mpeso asoro so nya bi en ahafo ano no ofukra de ye hospital dada wo matimi aye a omu ye en afesu omu biem kakra e dia mu omu eno na nam so ma ye de contract ma omu a contract e ya obepie mu wo hane wape baby den ho afa tese sabra me no kase no leading contractor na ankasa ne entimi ma site ma me adwuma ma adwuma ne nkoso na kase ne nya mu nsusu kwabna na sa hospital nsusu no ye de ama mu se afe ba ko pepepe wo mutimi fa nwie sa adwumadie ma amanfo a na se adehia wo mu sample so empesa no so no wo mutimi enyusu hospital yi eno na aka ho bi ma empanifo bi no mu epo mu e na afe nsusu na nan mo hemfo mu epo mu ankasa me kire kunsu no wo mu etimi ani bre asan say wo mu hwe se ne hospital ne esi koso na enkoyie papa kra eno ti ka ho bi ma na wo twetwa mu no wo mu di nsem batu dwa kire mu se ne hospital ne si koso a enkoso yie no wo mu ebunyo so kra na no kra na kunsu na na jema badudua SAD tu dwa se wo hwe Ahafoano South West de a yesi wo kunsu ya wo mu sha se ja barakese na nso so no barakese fo etimi awi a wo mu boto kra eno na aka ho bi ama papa na bonyo so kra eno ti ka ho bi ma friend say abanka chipani a wonmunyafo Joseph Frimpompo nsu enso so to kra ko abankesem koma Ghana mampani ene na pamfo say ekoya contractor na fa so a wo ya adwuma no wo no e ya de say enso ani kra anokwase mampanifo mu twa apomuden so e wo mampani atena ye no ene de wo mutimi bebo anan wo sa mpeso amiensa yi so anokwase wonmunyafo Dr. Insiasare bepie mu ho no na ne bu nyo so kra na se ne bu afu kra san say wo hwe koya contractor na nkasa fa so a wo ya adwuma na kra ko say adwuma no wodi di abro pa te say nya asem ketoa e wo epomu enu ti ka ho bi ma onumunyafo ebu enfu pa san say e ka tere mu say contract na sa eni ya no wo ma je fi contractor ne nsem san say contractor na ya de say wo delay contract na pa 1% ade hye wo ho no e betimi ayusu hospital no emre so enu ti waje contract ya free ne sem no wodi tu ja kire say wo mu kwa bankese no mu akwa contractor foforo a oba ba si adwuma no ama adwuma na atimi akɔ ne na akɔ tententem ɛwɔ hɔ na wabra yɛ ne abanka chipani a wɔno ɛna hwɛ mpɛsua no so wɔn onyamfo Joseph Frimpompo nsu ɛbɔ nkɔmɔ na ɔde tu dwa kyerɛm sɛ anokɔsɛm ɛyɛ no kureturo do a kyinye bi ama ho san sɛ contractor ne yɛ kokɔ asɛ adwuma a wɔn akasa wɔdwene ho a wɔn te aseɛ na mo mientie kwan a ɔfa so kyerɛ mu kyerɛ Sompa kaseɛ bɔ mo ani adwuma enua bɛma Ebeneza wo wusu ansa ana yɛte ne nka ɛde firi Ahafoano South West
na ɛyɛ asɛm sɛ bia contractor no sɛ bia wɔ free site a sɛ bia bɛyɛ sikasɛm ana menim deɛ well ɔmo nkɔmmra sɛ bɛdwa fie mɛ sɛ ɔna na fidie no bi asɛe nti me nyina gye sɛ ɔmo bisa yɛmfiri ahafoano south west yɛmfiri ani nkyerɛ mu ɛwɔ kumase kuropɔn yi mu na deɛ ɛkɔ so ɛne sɛ wode w'ani kyerɛ mu wɔ yi si gye adwumakuo no ahodoɔ mu a yɛse kumase asɛnom no line yɛbɔ hɔ no ɛnyɛ asɛm ketewa ne nyinaa no ɛyɛ wɔn prepared meters bi ɛsɛ ɛho akɔ atwe na yɛnnua bɛrima Kwame Redu ɛbɔ aporɔ ɛde nsɛm ahodoɔ no ɛna ɛde maa yɛn wɔne wɔn a wɔato santene bi ɛtwetwe nkɔmmɔ yɛn nkɔnkɔtie ne nsɛm no bi mmra yɛba a nkɔmmɔtwetwe ɛtoa so media no ɛsa ɛnra numre ewia numre ma ɔbɛɛfɔ light in the light na mde madwuma bibia me bia light na ɛnra nde me ho kyerɛ me fat friend na bɛpem de apart from adwuma me no kra no me obi a course de ɔno asɛ ne adwuma me no nipa bɛfrɛ we bɛfrɛ ɔno na ɔgya odidi so na sɛ light me do ma bra ɛmbɔ nkaye na ebi yenya binto you will scan so yenya binto na yenya problem in this because CCA no me phone to since enra me ni baby grandpa me den me charge if am better na in new area me no bia ni baba ko pay next door neighbor me dey come on also like that me see the same problem so I've been phoneless since yesterday my clients on be frame you that is one aspect second aspect see my juma ebusiafo bi na phoneless no awon akasa creating bro say won timi fa phone ndi dwuma rade Kwame yes, dictionary no yanya brofo foforo de ahye mu ede na ekọ so ne anim se we se nyina to atwa o sabi abekase de meka ne se ekwan mu ada ha kakra esan se de na ekọ na wotwe wie a ekọ ba se na latisi hofo no omo edwuma wo mu di se omo serve amanfo wo omo enka ne na prepaid omo beto edi akoyi omo adwuma no na eho aye enna kakra ma bompeso aba omo aseye no ene ubepi aso ya ahodo a mekọ mu a titru aye dum afi workshop ho no so me sa akọ hwe se dompimbo no da so ho no ma onye mekodu ho no che se nya ade a dompimbo no etuo mu saa kasibie ne mu wona wo tore de wo ba office wa obewu so mo te line so kakra a no nche dia nanka na no de esiye no ene de mu da ho kama na yani ebiri mu di nkomo no mo chemu se dwudia na omodi nka na ebie no na hel mo adwen sense ensuo tutoyi na esu esan be peso aka ho dia na ye haw kase pa eni nti ekoba se ne omo ba ya omo nye bi ato de omo eni age kama na mu na de ba ko na mu ni se nanka omo emiamia ahodo bi ukọ hɔ ma obenye bi ato no ɛno na omo nye bi hɔ no ma na amadɔm bi nyina akɔ sunfu ba bia omo kasiye mu pa no esan se no omo nim se omo kɔ ma anka no omo kɔ ma omo tumi nye bi to nanso so no we di omo kodu hɔ no omo nye bi ɛna omo ato ɛni nti no ɛba saa no nkyekire mu ɛba ne se tise omo nyina ba omo head office ahodo no omo tumi anya bi ebi ba ye omo nya bi ato mu ade ba ko na ha omo an se various ayina na nka se omo nya bi to hɔ no omo nya bi nto ate se hɔ nyina no omo san ba kase mu ansa na omo be nya bi ato no ɛne ne ade a na ɛha wɔ mo na mpenifo a omo so akyere mu se sabe de na ye network no ɛna na ɛha adwe kakra nti sabe de ɛkwan mu ada hɔ no mu a omo hwɛ se various area na omo tumi kɔ koto bi na omo betumi ama hɔ no so etumi ayɛ adwuma nti ɔno ne so ba mpeso ahodo a makɔ so anasɛ office ahodo a makɔ de a ɛhɔ nyinaa no sabe no emu da hɔ no mu a omo bi so a omo tɔ no kakra saa Kwame me na se kosofo ani de ache Yakopon ya adoma nwumre na osia brem kase no so no beba wo nche na de ase ache bia watimi de ama enua be ma Kwame Redu ene ekotie no na ne nyina achi no na Sompa kase fo ye ne oru akwadwoche amuako waben ewo abefo kwan ye didi dwuma eso mu ye ne bonkomo ene ye bisa ne sesa wo ha wo se yisijifo ekwan ben ene mbefa so a wonom ebeso a no wode so bo ne bi ebo yisijifo kire se kwan ya wo be kireche manfa so dia sa haw no ebekoso ato amu Amawi aba nyina no do no ebe free ECG as a parent company no nse omo no na provide service no na omo atimi outlet e de ama agencies omo no begina omo nam na omo ton credit no de ama users sisi de nyina ya tenise ECG e twe omo ho free prepaid neton especially the smart type no neton no omo twe omo ho free ho ne de kekeka ho ni nyina ya prepaid service
service omo atwe omo ho afiri ho nti ababa bi di agents ne ho na de omo ni say unlike maybe na atwam no ECG ono no de ono no or fiber fiber no Greco Voter Review Authority and provide this fiber optic internet service no man nti nanka ewo no ho no nanka o how no nhyɛ ni ho kese edane se bo kra na okɔ ECG ankasa a building mu na say omo offices ubenya bi Ebusia ye rakwadwo che amoakon wo ye expert wo information technology mu ena ye no kwatwetwe nkomo ya wodasa ensem de e de trebusia ye nyina we se so ne nto enkrata ye ba dodo na aka ekira ye de besomo Sesia Ghana hadie open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and phone ne baby a wo share say a new site and a rural area Cloud Ghana cow internet ni tuma said demo any entertain ko na ne speed ne so de wo ne saso da say jumem efie ana baby a wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi a dem say smooth dia wodi ebia a content term so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and phone ne baby a wo Cloud Ghana e tuma say wo dem any speed ne there esuni seso esubimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada or how bia sane atie bia ya son no the amount what to me akoso the internet na digumadi bia wudi bia ope ye chakwan ya top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan bakum frɛ Mr Internet was 0202-699-110 and now 0244-601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Yako Morocco. Basumianka. Abusia. For our passports. A Morocco under 23 Olympic qualifier championship. And on Adus Wono. African origin travel and sports tourism. And a 2 million krano. And also know what track record you know. Yako Morocco. African origin travel and sports tourism say. Bra. Na onyan shishedi in Amfamau. 20th June. Ekwasi 15 July 2023. Yako Siam. Aqua Kosia Kukansia Kasia pa football. Ya Ekwasi Morocco. Rabat no. Frenatua Bibiki 2 Ebisesia. Na yensha visa application any holiday processes no ase kaisa a sports tourism package ya visa application support visa fee accommodation transportation any wo flight nyina wo pese wutu kwan so ekwa man etise Colombia and Nicaragua Belize afa UK France Germany Italy Spain say ye tour announce said DA from 0544 322 111 0544 322 112 and na 0544 347 003 African origin travel and sports tourism Zadianoma Yaduba too far Yara wase mawakwaba MTN Ghana na o kasai Ningna no yese ena no pebra o mahini odubu ache etena ase no ne yewura Evans otumfo wono na ye General Secretary de ma Mobile Money Agent Association of Ghana edin ko no o stress na se dia star na mo sa de ba no se bo dia ba star ya one tie na chire mu an se bia ukoyi sika ya sika no a ukoyi no eye 2000 Ghana cedis flat ko a eno no betua 20 Ghana cedis ne mom se enuru 2000 no na ewo fom dia na chese 1% na yente se osibu nkunta no ma hine odubo ache July 1, they say changes kakraba, changes aba, say there will be mobile money cash out and also withdrawals. Paying the the cap, 1,000 Ghana cedis in a year, cap nature say any amount from 1,000 Ghana cedis air corner, you will fixed charge via yeji. It is will be withdraw 1,000 Ghana cedis, 1,005, 2,000 air qua. 10 cities and as I say utia as the cashing out and as a withdrawal charges and after any amount below
1,000 Ghana cedis. That is a CD to 999 Ghana cedis. As I say, we tier 1% of the amount. In this will be 900. I spend the panel with tier 9 CDs. But with the new changes here, your movie cap fee 1,000 Ghana cedis to 2,000 Ghana cedis with a flat fee and as a fixed amount of 20 Ghana cedis. What it means is that to say the Ukakuyi 2,000 Ghana cedis, Ukoyi 2,500, Ukoyi 3,000. You say new charge, that's on 20 Ghana cedis. Nanka in plain the and can say we 2,000 at 10 cities Nanka as I say yeto. But the new change about is to pay any amount from 2,000 Ghana cedis and above. There is a fixed charge and as a fixed rate at 20 Ghana cedis. Money Agent Association of Ghana, Trotro for Penny, Yera Evans, Otumfo, and Yatin and Kane. Area winning BB. Debbie Ayana catch out say, Anonia dear own no more. No one of the Babo Winnipadrian, the scientist. Ye chawo anonia awie baby a wonam bia no bomode se obajebi ba ko ye aperitivo eno ewoto atea bim sei betumi de ahye obotom kura we oba akwa na anda kwa na hewa na anda nkwa mo de tisi abontin betumi de ahem na he anim kufu obi ahia was na de na se ho kufu za wo se aperitivo boko no akwa no mo ade ahode nko a ba ko so eye mizu what emu odu kama se unya bia no pase ya be gira wo ho a kopim sa nyumire bedu no nya duane bia di na 5G no so giram mema ho la no eye simple kro nya bia biti gidi pa adenti na wonye bi ma me ya wu kodwam gibi nkora no gibi sha on bag no mfa go school de papa fresesi asa wonya adwuma na ba gibi koton ana utwam wo so ame hase ya nim hase ya ba ba giba akubi na ya lines what is here 0246 270 221 0246 270 221 na brane yenya internet connectivity no ma wate Wi-Fi ne de keka ho nyina CCTV camera installations ne ade ye yama IPVT installations and surveillance ye na camera e de yama digital security locks ahodo nyina any web hosting with Cloud Ghana internet service ye na simple e cloud internet ba bia ya wo bia no ye de internet no e ba waboboa no de wo pen ye yama nya de ye pe ya hye no so underline sa word no hia yen yie pa your top higher ye ni ye nuanom Love FM and the hwane mu for all your internet 0244 601 933 0244 601 933 ye de Mortabella ba ye de Future Life Smart Fiber naba and ye de Future Life Protein yes and the Future Life Oat and the Future Life Zero aba and ye de 23 vitamins and minerals 19 amino acid. Whom am I? Ya Bolivia Enterprise. Ya Bolivia Enterprise. So for like alignment ya. Ena ya ba. Unya no bia. Una wokron. Obia wo chefa wom. Frensesi a nebejibi. Na ye nin common soy. 0246 010 150 0246 010 150. Nipa no obi wo ha wo yare otum se ne yare ya nipa yare obewu eno na tabita se yan kan tire se wo de nipa no ne nkoro mo no wo hwia kura kire se obewu a wawu awie kura no a mo de mo mfa ne mra tabita clinic na ye kire wa mo wo hunu se ye ni me ne ye ka enti obi a wo de na ni a kire tabita clinic ne kire sampa tabita nipa na wo awie tabita se mo mfa ne mra nipa na wo awie tabita se fa nipa ne bra ne ye kire wo se prostate no ye sade amount diabetes beko wahara wane wo brebo no ye boni se dwie infections ema wani nkati asefo asase so da mama bi so ho gunso na ate ya wom sese yade no ye mere wo mpam na nika semo amatabita dan so ne se wukoda bia no prostate no ye hwe ho asema ka de amount na wo mpeu na apade hin didi bibidro mani ade no be ye ho adwuma kama be massage wo kama ye be hwesa akola no da yie de na ekoso ni padua no ye ntwane enka mu asem fa nkyerɛw tie nie Accra Madina Firestone footbridge honmwa first footbridge after atomic runabout no eno no Kumasi so follow alignment takwa de ne sunwane 0260 196219 0260 196219 na so wasaba clinic so abama wose yan kan kyerɛw sɛ tie na hyɛ ne nso pa
kase mu abuo de africhie de anwe ne se de ato afa hom de mu abubu abusuafo nyina ni da so asa no ɛhɔ na wo gye so west herbal clinic edie no sɛ kase mu adwuma my god yɛn ka ne bebere kura hwɛ sɛ fibroid nom ɛne liver diseases ne infertility nom ne ɛnam yareɛ bi sɛ bɛrima wɔyɛ mmerɛ wɔ mpam ne hepatitis ne typhoid cancer ne candidiasis nom ne adeɛ deɛ ɛno kora yɛ ne yɛn ka ne bebere yɛ bonus yɛ mmoa ne sei ne yɛ toa twene boom wọ́n sẹ yàrá náà kọ̀tọ́ baabi sẹ́yìn boom ẹnu yẹ so west herbal clinic no wọ́n bá ní yẹ wọ́n hu adwuma tẹ̀sẹ̀ deɛ wàá tẹ̀ hall ní wàá ká wọn ato so a wọ́n de tv no to station a wọ́pɛ no yɛ simple so west herbal clinic come and see something ohim school jansen hɔ nom a barakɛse nso yɛ wɔ hɔ 0243 282 629 0243 282 629 na wọ́n nim sɛ ewi ase adeɛ bi wɔ ha open honhom mu a ubusa de onim de wɔ honhom mu ɛna adeɛ bi nso wɔ yɛ honam ani a yɛ pɛ no de wɔ honam ani sickle cell prostate cancer low sperm count gonorrhea hepatitis any diabetes malaria hole in heart infections ahodoɔ syphilis ɔba wa yɛ mɛ watenka no kɔ akyire asa ahabayerɛ hernia wodi de hernia wawe nsa seya ɛbɛkɔ stomach ulcer yɛ tu aseɛ deɛ ma wo bɛrima nso wopɛ sɛ wotrɛ w'aseɛ mu trem bema de trem say ya I be herbal clinic e simple the bia sickle said so be say the whole Ghana ye ne yete so tan so patrapa ya ebre bia doctor wo sabre biti ye nipa dom nyasem koto akra 0243 34 53 92 0243 34 53 92 African Origin Travels and Sport Tourism yade ko Morocco under 23 games na so no akra no ye say wo mu 32 na de wo mu ni o say just pay put a pay just pay na secure visa no na una ko wanim no sanso na sports tourism no package no visa application support visa fee accommodation and after transportation and flight nyina no ye na kama ye de wo Colombia Nicaragua and United Kingdom France Germany Italy Spain and babia ya opeso ko bo wani akohoma bia no ye na kama o ma start da danti ko na omon fa won ka ho ten wo de ye kana se ya bia beta wani so ade a wo hia na o passport o birth certificate and o Ghana card o mpe we na o pede hi what's just pay just call them and pay why not 0544 34 7002 0544 34 70 na 70 and 0544 322 112 0544 322 112 Asida kesie enkoma ye Rasanti eboa Benedict wono ne semofo panyin kuko Veronica Jando wono ne tafidie na chichinchim ne fruma edema yen sanso na news crew ya wonom ewo Sompa 93.1 kase dem Sompa 98.9 sunwane kase dem ene Sompa 90.7 kranza kase dem fo nyina ye da wonom ase ya Grace ene systematic wonom ahwe ye MC ahomfo ahomtwa ye de fa Facebook ene YouTube no so set ye fa online ya mo ase ye sore so ama Sompa kasia so mama plema ni amesa wode eba beto amoso na medin ene ohene ire mama akua ye boa asia mama ni menua bema nana kwabana kese nya kase na wakenkan wie no se na o sha Africa we no refi eye nkomo Sompa nkomo so mama ba for me Sompa nkomo ye bola me so mama e de ba beto so e de amama ene wododo na ena e de mama asemo e ba no wantie bia wa ye wo ho tie bi ubenya de suade pi na no ene de abo kotoko mu Odofo mema wakwa ba eba abe heba clinic ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akiremu wo ho na wonya wayaresa na wonmo etiapa na